From Central na ye anti-robbery for no o ma jade o mo ye no me ye press conference na jono a na Yabi hene e ma anti-robbery for e de atuo e huru me fence so e ba me fie e de atuo ba me so anti-robbery nipa mako edu e be kire me she ka mu se pick up o mo de ba ye ma me ntra konwa so kra me ntra form e ma ye de tuo sisi me na ho se de se be mabokro no e ma ye ko branch ba ko so fie yakwa na yiri so oni ho omufo so ya bu ni chana door say bia na branch na ho no mpese obepie ema eno so mo se ne chana door nyina pasa eno mo sa ko branch ba ko nanu ya wada yero sante hene tena se na nsempie na edi kan se eba wo hene animu de ka ho bi ne bantama hene ede no na afi nso eye yabe hene wani nananom mu asabi wono omobɔ hye ewo atwoma nwo bi eja mensin ni mu na se atwoma kwa woma ehonom na kam ya hese nananom wono mo honum nyina wono mu nyina wasase ho manso na se ayabe hene kire se epomu ho de eho nyina ye ne de anesa na so so ya na kane no de ne ye nimu ne se na akofo ana na omokoko a omokoko de tere wo mahye na konfo de ono otefa akona se biya na wo ye bisa enti konfo wo ye bisa de won kokon na wanya enkura ka ne nkuro hu na se biya so se biya nyado watere na ahye do kokon won na se biya tere na ahye ma no na wasante hene de nkuro pia ye de abona boso ache na kokudu ene se bi ne ho den a eden nanso so nana Yabi hene a fufure ya wabaya obedi ade ekomfie no munyi no na no kontomere kwa me from point so abebio epese o kire se ehodum nyina ye ne dia enu nti Yabi hene ene kwanwo ma hene e wasase ho manso wone to ase hene e wasase ho manso wone nana bu abasa baafo bu abasa wone no wasase ho manso wone no bantama baafo bantama hene wone no wasase ho manso wone echamfo asafo boache asafo hene wone no wasase ho manso wone fo ase e wasase ho manso wone ananta hene baafo ananta hene wone no wasase ho manso ena afi so emerwadwa ene won waka ni nyina wone owu nyina wasase ho manso eno nti enam so asam no eyani bisam enso sade asam ne titie no na aka koyesra ne sa na no na sabi yero sante hene sade yekoso no ena sa wobaji ukuro no so akuro na wobaji na oduru ya no asa bodukuro e de ato nsan kuro ni nyina wone omotwema nso no wobodukuro woni nyina mu a wo kyese honum nyina ayeden eye ne dia na sade Yabi hene eje no wo mpotam ho no eye ade se eni nya yie pa na esa yero sante hene wo wapotre no de abotre ne kan nsem ne ntina ensem ne beto na nimu no nananom mako edu baako eno mo ne Yabi hene etwe ehye ho manso anase Yabi hene aba awro mu kuro mu a wo kyere se honum nyina eye won de anase yero sante hene de ama no abra entesa na enye ne krenso eno nti bra ensem ne beto yero sante hene ni mu no yero sante hene ma ho kwan ma obi abodi nkuro na eno na wo nananom aka ebo nkuro no udu Yabi hene ho a asama wo ka ne se ombusa ne se wo se afrancho eye wo de a na afrancho ye wo de a ade ni afrancho ye wo de a ne bosomo asabi wode bae a wode betena ase anase no wode ye bisa no ese no na ye Yabi abose na Yabi hene ne bosomo asabi wode bae no na ne din ede ya wonkroma na se ya wonkroma te na Yabi hene wote eno nti obusa eye kwadu no a wode bo no ne omu nananom nsem omu kire mu no obusa ne se ye de na se afrancho obodukro wa afrancho ade nti akobodukro wa afrancho a wo se ya wonkroma dia sanso so ena za wokato ase de sa ade nti na wakobodukro ewo kofikro mabrom ze kofikro munya ne de na wo se ya wonkroma dia ti de obeka bia enkro na nananom mako du ba kwa no mo twa asase ho manson de asem bia wo de bebo Yabi hene bia asem a woka ne se ya wonkroma dia
nti ase nam so ma ne be ye fe ebe ye fe wo manhia se wo kasa na so boya behini din a na ebusa sa de ya nkroma de ya na ase na ensem no se bi na eni enyan wo hwe emrante ne mmaba ne mpanyin a se bi so se bi enya do omumfie ko omanimu na se bi won edodidi ewo se bi nsase ahodo so a na ya behini se bi wode ne tumi akosese ebi mu mfudie na afensu so amanfo fie wo nsisie wadwiridu bi atogu na ehadwene eno ti ro santen na butremu na se bi ne nyansemu no ense na okwadu ne doso eno ti wate committee ense na nanom ye mako eduba ko no muni nipa baako enya semo eno ti dedi kan no hena hye se wo mo a baabi a wabodi kuro bia no watwam enti di kuro bia ni baabi a eno ti se nkuro ahodo ni nyina mu no so obi ba no so wo ye yabehini di kuro a mo betimi amomoro no esanse euro santa hene ma ne kwan so mo di kuro bia eno ti so mo ka asem ni wie na se bia so se bia nya de euro santa hene se beti pe so daipa wo de na no to so ma ne be ye mra na se honom na wo didi ko ye ne de ampa ansa no betimi abodi kuro a wabo eno ti na enti se bia so se bia nya de euro santa hene te committee a wachechemu committee se nananom ye dubako eno wate ho committee esanse omu nyina so ni na nya asem ni nti no obekọ committee ni nyina so na afenso so wakakoka nensem empanyin se wo paati de moja dodo aje se wude nsu efra enti ye nuanom a won ewo eye sebi ye nuanom a won wonya support TV so ene sebi adehye ni mu bi etwetwe nkomo eka bra wo mu abre wo ya behene nsemu na se do no musika asem de na ahomete ena afenso so musa wogidie wo yero sante hinu mu se obehwe amasomdua ye de aba eye yabe ene ne mpotem nyina momie nkotie emfamra Move from Central na ye anti-robbery for no. Oma jadi omo ye no. Me ye press conference na jono a Yabi hene Emma anti-robbery for e de atuo ehuru me fence so e ba me fie e de atuo ba me so anti-robbery nipa mako edu e be kire me se ka mu se pick up omo de ba ye ma me ntra konwa so kra me ntra form Emma ye de tuo sisi me na se de se be mabokro no Emma ye ko branche ba ko so fie ye kwa ne yiri so oni ho omo for so ya bu ni chana door say bia na branche no ho no mpese obepie Emma eno so mo se ne chana door nyina pasa eno mo sa ko branche ba ko eno so mo ko ye no omo anya no omo bie ne nema ma ko bie ne washing machine ene ne fridge mi se akwahye fridge ni mu a Emma omo de me ko Central Police Station anajono ma na me fie chese no kura no nyame mpo na bo ame ke bi kura ko mbobọ mitu okwa maka se e bia me si adwane e no mabọ mitu enti ade na ya behene ye no kuro no mu de e ma hoto ene asundwe ma ho tete twade aso ya disi capital e wo hia asundwe e ma empuntu aba ho na nsem ho aban e de nipa firin kran se ye mesi DC na tan ye ya ne da obetre mo ho bisan se ye ni DC resident me kwa tre empanyimfo mo firin kran ba ye DC ye nim na Yabi hene metofo ene sa kofi kromfo ya o ma bo mu hene e betugo me so bro metete matade mu nyina e wo mra na me perform official duty e de ama assembly na mpuntu akoso e de niam na Yabi hene ene de kromfo a wabobo mu a yeso o from kofi krom de kro no e ye o krom won de se ewura anhwe no wan kan asem ya ne manim ya e de how kase ene be bre ni nananom a yete twade ne mpatamu Yabi ene atemade kokoben dida akosomo ne de ika ho ni nyina na ana no yeba no yewura asam no bo asisen de yewura aka ne sese o se yewura de wa abotre na botre enti no yewura anti committee se committee no enhwe na omun kan asem no enemanim ya no mfa mu amere no na emo mo mabobọ mo di krofo ni nyina ra no watwam kopem se obeka asa na wie na afi so
ya wo si ahemfie e wo baabi saa hono so yewura se entam na ho enti onye sie ade bia oye bia onyan kopem se yebeka asema wi sanse de bia yewura ka se asase enwane enti asase ya wodi a nyabotre ne yanka ho asem nyi ne se ka ho asem wi a ne se wodi a wode wade be ma enti na no yewura asem okaye no ama akoma ato yempa ama ne nana no mai ba ebetie se yewura nye ye no enne omkwa omobeda pa e de asomdue so kese e de abre na maka ne bonni a waye nyama wudu a waye ya enyenyina na efidi so be dia de finhye be enuma na sensin onya de ba kokora emu akwenso suku dan ana se ma kwan kan ya sem ya onye bibia menu ba onye hwe ono ne de ne se kuro a enya ne dia na obefa kuro no abodi kuro wo se be obe create unnecessary tension na de atu kuro no so na saa mrantie no so afa metwofo ye ma me mo kwafo ma no musuro obi na waye na adwuma awoto na ne plot every wahene bi wo okuta na location paper so waye a project wa so no makoji foundation nyina to agu to a sense obi agene ne na location fence ne list ya satan kwa na Yabi hene medi hene o se eye fake list emre bi yewura eti committee a na wahene ba hia hene ne da no me na me list na ekọ animu o say ye fake list e ma na sabia krofom hene na say ekofika say eh ade yewura asan na say ye fake allocation list no enti ene ma o ye nyina ne say ono de sabio o sika no kra na wo de be ye mpuntuo no wo ba kofa wo na ye ho oden no mo abesisi nkrofo abehurahura nkrofo wo timi gi bi mo ne ma nyina agogu ne fie wotimi gi bi ne ma agogu police station enti say woni sika wo de ba kwaje police station a say wa ko han hwi baro wako han Picasso wako han den na ade ye adwuma kra na won ba ba se nyina agogu police station nizo wako tua hu sika ansa na ye de sa ne man na ade ya wodi a kesi de na wo gigi ne ma ne ko tua sika de a na ma sa de ne ma na ma na ana ansa mo ya ye wura ede ma ya no muso musai ya so mo ye pa se ewura de etikese aso da ye ene ewura so da ye no ama akoma toyem aba pa ye se ewura se na butrenti na dawroma asemi a waso me emo enten konkoda na dawroma ne nananom amane a ye hu nti no ohu ne nananom mobo na ye hwe doma wa ha nyina nananom a ye wo enkura a wa atomamamu nyina na ne ye duru ha ti na ya yewura abie mpanfo na ka se efuru na ne abie yewura bia asem ne nyina so ye be se ewura se committee no ebe yo madwuma 10 na committee na so mo bresa na watwe na bosomi na se de ense ensem no doso na nanom abrempon no mo wonsam ye maako duba ako enti ama wate committee be ye mensa ne enan na wasre se enne se committee we tena asem we so asan se nipa ba ko pe enti no committee we tena asem we so na watwe we a committee foforo no so mfa kwa na watwe so ena won say ya asase se ye ba ko hwehye se ye wura kra se no office ohene ba paja hene empe surveyor aban surveyor or ye qualified surveyor enka ho se le be ya obetimi di ni nyina gu nkrata so ama yewura ehunu ba bia ehie bia da yewura wonim ni nyina sa ona asantema ye ne dia na mu na botre nti no bi nka se bi yewura anka ne ye ana se bi yewura abu ntanchia no enti na waje mu sa se yensan kwahwe na ni nyina ba wi a na abeto anim ti minim se yewura ne tumi ane ne tumi akata asantema so nti no ebe ma committee no so eni ni hwammo committee ne be ye adwuma pepepepe no de abeto yewura so anim ya da masepa ebra no so ye be sa di asem ya chi Yabi me free ahwa ne me tena ahwa na me ko school ahwa na me bibia ahwa na me da so te na Yabi hene ya sase ye di so ba se ekromo sase nyina ye ma yete wado ofu kwa na wo tu nyama nugu ya dan wo se nye on de ton ye no ba da no obu da no tugu enti na I say Yabi ho ye nya ba bi ne di impo wa hema aya asante ma sase a wade ma ye asante ma asefo asase wade ma ye te kromo mo no oba wa just as affluence me ho kan wa se asante ma ni asase a ono ani asase ho no ono na ma asase ma asase ase wanye didi so na nya asante ma na bepa ma ono na asase ye kan waje enti ma na to ase
ama baby ayan so ye na na mo so hono mo do ante won ye to move course ne ba akodo hobi nti ye ko akodo e na da ko ye hono ma ye do me ne panyere ba ko ana ye hu se nkofu bia ba so beto asase no ana ye se asase de ye nton na o se yato na se na ho ana aton ama ho ana o se eye na Yabi na aton ama no ya asase ya na aton ase hene de ma mo didi so no me pa chan ai ana ye se asase we na Yabi one ne nsa ni we so na ye na ato ase dia ana se wade ama yan so didi so bie because asase e wo ye ne Yabi ho no waje ne nyina ana obi so hu mabama ye bie enti won ko no nko da be hono ka chen asase no obetu nipa bi wo so no mo se ye na ato ase de wo ma wo mo nti wo mo yeso aduma okọ ya nche ana mo se wade ne ka wade nkofu bi de ka ne motu aba ho no mo langas ana ono ka ho eye Nana Yabi hene na nkasa na odne nkrofo di moto Nana Yabi hene no Nana Yabi hene na nkasa mu ana omoba nto moba no langas fo musa ase ne ho ana se wono o ma yentimi o ma asase no mo bi Nana Yabi hene meto asase no ana ya se ya de asase no na to asase de ma yan enti no se asemi wo ho de a ene mo ye hemfo mienu enti obetuma akọ na akọ naja ya de ye no bai wo so ye wi yayi wase dante wona langas to share meneme bla no so de won fo ni kura bi wo ho na ebi ne menchen kam de kire wo langas na to ni na da wo me bla na ya satan me bla no ya operation na watwe mienu enti wotu na na wana na me dem ka ese me ko na ya be hene hwe ne ka no yi tuo ene wade ma langas ba ko enso on fama no shot langas no ye no ko na hwe me so se me ba no ko hwe me so enti lock ma ben na wi enti to ye no ana etuo no e fam ha e fam en sa sei obi akwa kotwa no wo ho ana me bam langard ntime ne pre so no ana ba ko betwa machi sikan otwa machi sikan na me da me ho akọ no mo de aba esa hwe mani ana me tutu me bla ne tie mu no ana me ye fast me de medika da de share me de medika dwane nti e ba na so me bi ho no so me bi wo kwan so amanfo ho no mo se ada ana e kire mu kire wo mo ana mo din so ohuru mani mu sa nti ene mo jani ntwa ana mo ye sa dia ga ba ko fa me ntra ka me fa me nko twede police station nyan ko airport nyan fa me nko hospital bia ben bia te kora mo so ma me hospital form se me fa nko na me hospital and e gba suntre so and they see what there me say yes almost at two sa wo me say so me ho no ama te say dey na ho na ni tent me dey sa ma ba suntre so hospital me da hospital ho no they see what there me hu but they me hu ye na me ma kire mo say dey eti ye na se menua u kire mburi na che se Nana Yabi hene ene ne nkrofo na ebe ye usei ama wa preprase anu achi kra na me ya mi fi hospital me ba ya no kra no ana o mo se yen san ko report ma asante regional commander wo central ye duru hono ma no ma langas o so ma nko frete hono nti duru no ma antiano best for na ejire me bla no no me ko wurem o me ko wure stay inside o mo je phone bibia nti wontimi mfre obi nti na me wo me panyi ba ko number o bitirim na akwa boy biti kantabak wo to ndo kra phone na me sren se on fa phone ma me nya ade nti na kata no obi no de ma no me frɛ me panyi no na me panyi so frɛ ye na mo nya ya o mo ba ya o be kan hemfo ba mu e je se ye o ma kan be a wase da o ma ye be am ko chime ko tu o me dem ade e chinti ade na Friday me nda no aye se nka o ma be no commander e frɛ si ade ne no a case no nsam ne se o ma ye be wase da na kasa na ne ye mo na ye ho no Yabi hene ba ho no Friday no o ba ya no o be yi every quite me amanini anu ade ma friends si ade ne no ho no ese media o ma me ho nkire me e pa enti wo ko no na me ko to no o ya na nsase se te se me hu enti me nda no ye demu central ho no ana mo be frɛ me se me mela mo frɛ me se me no me ko duro no me ko share ga room bi antro amrobes for no ga room ho no mo on ko share ho no na lucky na me duro no mo so nyina e ko ba bia akoya ade enti na aka ba ko pe ne ho ana ba ko no bu sa me se na wona wa hye mo se ma hye Yabi hene ka me se me nka ho ene se nya nyame na ja odi ni pa chi bia sabren kamawu no wa tu sika mo se omomme omomme ja ma omomme ja nyira me mu nti ma bank ma chi wo wiase best 7 months ranka ana de mi mfema di ni wiase aka ho no na se nya kamawu afri wiase na niam a oye na no achi kro obo pa akra ma ata me phone ehwe ho te se wiase na nyame di wa chi ai sa na se eba se wanka sa no uhu se de AC bia no nyame yi wa afri na se obu samia sa na tie because Yabi hene de minim ade a me papa ana me mama ye mma no de aye no ko no ma se oba ye na de ye de on pa yase mokura se obi so na aton ya ma no a ye nim nte ye me mama ma no de onye twen ni ado ade se ye de no de so opa ade na wo
o bebe ne credit wan fa nto ama no no wan twa nto ama na mkonya de na ka ne credit ne senya ne dia ene wawu sana Yabi Hene wate ho Madam ayedi Yabi Hene a case nechi de beto from bia no so ebe mama so ate yedamase medin ede mame Fauzia